Wahene bi akɔwe no wo fa ase yire. Wahene mua a wo krom no wo fa ase na yire wawe no na ne ya ne se wo we no so wamfa na ntompa so. Flower bi ase imfikyire baabi na te so ma lady esiso flower sim na te so de fa na ti doggy holy doggy na o de man wo mfikyire ho na asem eya awerehosem na ba mu ayi de na asem apie ewo eye Oyerapa FM wo kana kosem wo se wo hene yobi a wo ye no wo faase pa na wo tetetete hu se wo hene pese wo ne yire eye bibisa but one pan fan yasem enti eye dakra hemachene a ne o hene ko fa eye ne yire na wo tie no ko hene ne nche sa wo fa matese wo ne meyira ye se ni sei efi bra wo okọ ne wo fa ne wo wamfa sika wamfa bibia sanko wo mokoka na sunjo tum se bra no oyobi oye campus pa akone ne wo fa ne koka na bokose ne asunje beba no efiri ho wo fai e di police tata na masesia wo firi ne fie kurama wo danwirem a wo firi ne fie e ma wo danwirem wankoso ne kokku wo hene na ono mo afa obi yire no asanya kukuduro afa police e tata ne ya fa ne yire no me yanko eye Oyerapa mra mami otia me hokani me nete na ma busy from bronya ni nyina ti na me ni fie nti me nya time ma me betena fie na me te akekan eka ni hu nti me wo hono mo ana hu ni akeka ne dia de me te se me ame wo fa a wo ye wo hene ye frɛ no chidom hene ampa me chidom hene Suwadu Paris woni abaye asole afiri nchen ahomache a wakọ dada no ne na keka atonsa ma ne nanom owie ya wansa mfa na anko dem kura o oba me de ne to mpa so a me sekete e wo dem no de na gina bonten flowers mu ene na da metie asem ne ye mareho me hu de me nya me hunam se asem de me am wo fanti me am ko na nim na ma dem ne na kodi nkomo me koye na me ko hu me wo fa na me koye na me se wo fa abaya na wo ne yesa na wo kofa no flowers mu no eyo wo fa ase oba me ne te am ne na wo na de no fa wo ya ade ma na himi nsunu mu sa ena wo se mekura me nim nya abotre kasa bra na oba no we ena me se oba no o fie na wo fa me di nti am ba ha no no wa ya ade am ye me ya pa manum se me wo fa no na di nti am ba ha no no pam no twa no me pese ade am ye na beto akoso ebiem na eye me ya ena wo se fle oba ne bra men flo ba ne mbra na me fa akire onum ni fie so wo na akire onum a me kwa akofro ba na ba mba ya watu ni ka kwansini mi je onum so a me wan so sa de ka na ba be pake honum no afre me se me mbra na me sole se me kwa mdo a police fu asisi fom froka no na me se officer men froka ne se sei froka no na me se men froka no me nim bone amaya men froka na ai papa isu abanifi abetrete no na me se ofa wo ne me yira kwa akoda e wo mulam na se mate na se me wo fa me ne wo ba be kan se ne boko ese de ma ya kudu bia mu twa so ne ye de a me kura me ba se kan guta me hwe nguta me o se ade ya ma betre to go fa police for ena me do nyankopon se me nko ena omu ne me presu bia ye de omu ne mbeye bia ma amfro ka no ena me je me ho na me duane ye ma me 8 days ni me da mulam papa ita na etata me empanyimfo akoho no mo se o mo akọ na chew akọ pa na chew ne na adi nkomo na asem no o mo de asem na to ba bi asem ne da wo se chenchena ono de onti ase na wono na yuoba na sinchen na meme na ono me enya na edi mfie dukra obechimatum me so menti ase ese wono na wa ya me bone no me mum o sa de police tata me ma me da nwulam ama me sa enti ama sa enya mesa ko me pono yakobu ani akose same dan mu no ma nyina mo de abegum so me fon na ehye mbotom ni bibia yira enti ma me mini kam ya obe so ne nnete me pa chan matrem fie sei e ko mfie nsia da wo sori ahomache na wo dem me pa chan na me ne wo ho de nkra na wo yire de ma like no de normal gun so mti wo so opentem akwa akosi no ma no na bo sei na abo getting to 5 Machi 5 for ba ware for a woda be machi woni amagu nsom obi timi kofa no mi buza mame asem ne kra de amen ani e fa no we
flowers mu abonten obra wo mpa da ho no ma me ne da so na flowers mu mpa bi hye ho there be ana compliment it's just flowers mu no what the kuntu ho ama ama nkrama yese nkrama yi wo sa wo ma chede nyina ti wo ba no sori ko adwuma no wo de akoja flowers me ready dey no kra ma anya sori ko adwuma so ma no sori ko adwuma ebi ope sori ko adwuma amoi flowers mu man krama nyina hu na namu a na so yire so ye oyire mu a na namu a na wo bolo so bo no wo yire na so de fi wo kete so ana wo de na de na ko gira flowers mu ayi le hu na krama nyina hwebi wo nyina na lamblos say one ne call terms na one ko na ha one ne call terms say also obema niska ti ode ne ba ni jijiska ama minim me de no kra de minim de ko si obema niska nti o so fa no nti o ha Jesus Christ saa sika no o se ohini nso obema niska nti o so fa no sika se no so de beba no o so ka so obema ne 30 million nti no 30 million no ho na nana no o se nana na ma no 10 million nene me ka se hwe wa hu 30 million hwe o ye marriage man wo ha wo hu ma wo yire sika wate e bo se o ma wo yire sika da bia asem odifo kwase antwi oka wo se be ma wo nya sika ma wo yire bi na wondi wo se lady ni se wo hene ni se o ka chen se wo be ma ne 3000 30 million sika no ko fiu sika kitikiti we kitwa we wo de na famba ho he be ma wo yire sika no ndi wate na sika esiesie ma sika ese ya dwen sika meye debe sika meye sema yekunu sika meye goma yekunu wonya sika ma oyibi na wondi wonwani ngwase a ato eye lady 3000 anodi makra